Abusua for me we be akwa baba so Jaman Skefie so and so Jaman TV so but one day na subscribe to channel no like video na share so the be ya onua bi nso nso be kan video ni bi ni nyina timi de abom. Yes, and Tuesday ni ahwe dey for Lucky Tuesday. Ahwe dey for Lucky Tuesday. Okay, ahwe setup we transfer from midweek event number 411. You so ato 58 our hasen 58. Good. We are pe and over 38 machine. We are 43 center box machine. Good. Into we 43, we are number 74 42 74 42. Oh, we pay no over to 69 first box winning. No, they try 31 69 31. Into we there or 74 we may canton free banker. They canton the infant 63 80. Oh, come. Oh, good. Nti who's 37 be that's what so 37 na repeat. Yes, na two sure pie be also 29 37 29 37. Good. Name current 9. Oba current na oba shas here event number 919 no ubon so about 258 no ho e de amaye kama owie pe no about 238 owie 43 no abesi owie a ometwa 74 42 owie no amaye 69 31 nto owie dia ose yemfa event enkodi sa 74 yi eba be kanta free bank yemfa ntwa 37 ho owie 37 no repeat no number confirm sa 29 37 no esa de amawo. Sa 74 we de babe kanta free ball ho. Yes, babe kanta nti 29 and 12 against 1 to 90 petrol ene ye the 29 and abeko against 1 to 90. Yen setup we so eno Lucky Tuesday na board. Lucky Tuesday na board. Event number 166 166 166. So me so at 4274 no 4274. We are no 3178 3178. To we dey as 74 we o mekanta ni mfentwa 37 ho kama. Into first setup na also beto 74 42. We no my 31. We dey enkotwa 29 37. Good. Obama 74 42. Owia Oma 31. Owie die enkotwa 29 37. 29 37 $2. Inti sa pepe na wahyehyɛ no 74 42 owia 31 owie die enkotwa 37 29. Inti ba current no so a sa pepe na wahyehyɛ no ede amae. Inti ube mu se obeto 74 42 7442 owie na obetwa 31 8 no. Inti owie dia osi enkotwa 29 37 enkotwa na kentema ahoɔden wɔ hɔ a twa na kɛse na ebeto 29 37 ahoɔden wɔ hɔ a misi twa na kɛse na ebeto. Yes, inti so abeto 74 42 owie no amaye 31 no dia owie dia enkotwa sa aba we miye no. Yes, inti owie a sa na ɔhyehyɛ no ha sa na ɔhyehyɛ no ahasen nso betwa 42 74 owie 31 enkotwa na wasa be hyehyɛ no ewo Lucky Tuesday na ho 42 74 owie 31 owie de enkotwa 29 37 free $2 nti twabi na edibi nti this $2 ene ewo for ene nti saying ye beka 2 event na bom on say $2 na guha nti eka 2 event ne bom e ba benya 8 numbers per na ye best 5 na ye best 3 ni akọ for $2 no 29 37 ni akọ for free bank 29 ahoɔden wɔ hɔ a fatum against 1 to 90 2 sure no ahoɔden wɔ hɔ atwa na kɛse na ɛbɛto. Yes, ahoɔden wɔ hɔ nso na obɛpɛ me event no long term ne kɛse a no nso akwan da hɔ. Yes, twa bi na edibi na menka ho o men kwatenti ahoɔden wɔ mu. Bye bye.